na de hye sabro nya sapo bojafo na mo no ye hye adati ne ebube eberebe ne ebube na be kra ne de na ye de ye nti sabi mpredwe so mesramika o obisa woto na wo mena do baba no o wudi kisi ba wutu atwere so eba mi dija wa ne se yesi panyini wontena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkire se fa yere che ba se ni ahia no kura nanya ne krama ba ko de bekona beso nyansapo fufu adidamu ewa ni monyam se anwa mo aduane anyakopan no ama chechede no kama fa ho mbrika no asa ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu apaso na de ya twere ni mu twiwe tonte ye no sa na ya fa no kre fa me na na menya akwa sechire bonkum eba panini me mentuma yesi ni di Obama sabe mpanifo se fefe na efe se wada mani be kwamlika no oboso na nefo na yese beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa oti ayenya bisa konfo hima yo na no wada wor mpanifo se me kobinu anka bi na che se wa kokora ankaye na nyansa pobojafo na ekoso no kasai ndi usina na wada wo hu di ni ba bi ofiri baaye midin ede nana anoche Bresiama meni Toronto asandefo hene Canada se mebusa pani na se champo kan ye no ye wura oti kokoso se tituo otosu mienu kese ada kese obedie no frɛ se ade hye nyina ye mra se nana boache kan ye no nyina kan ho abom tinana yesu ayase nana freya no po wiom ba tinana freya se o ya de kese entimi ntra America North America na se Canada ndi o se yenya ede itimi ba ye beta na nachi medwumadi e no eye fre entintina ye nyina mahunu ha awie nana sante madam wase se otumfo ho donti motuma fi Canada North America no ho abedu ha sante madam wase na wase yes yo dam wase no madwuma pa mo ye ma otumfo ene asante man mo kura asante man sa dam wase yes le monte e mane nana no asante kasa no wo ho na fi be kakra nyina mo so ba o motumi ni ye di ko sa be kakra no bedu ha na fi ene ma jinse mo na nana no so ka enti ya jinse boda so kura asante amamre mu e wa manane yo dam wase mu dam so nyamishira mo na sante amamre de efe akono efetuma tutuo yi a minisa sabe akanfo ye mfrantuma kwantuma bia wodi wada woro mani de kwa so metuma bisantuma yi edin a eda so yo wodi amenu ya wakabi ene wo hwese ne ene masi koyi a edin kan krama mo mikru amfiri ankase kumase ankase ha ya dweti ankase na entuma na ba no hwe ya totoro nsakra bebre ye nwini mu ne ye sei mentuma ya efrem sisi wo hwe adwuna sa wom ya friends fatia fatankruma wom entintuma na no ma ye ni nyina na metimi abobidi de na hu se ntuma ye frame e wodini ntintuma ye pa ye frame de adwuna sa dase bebre nana ye de wase se oda so nim sancha mamre o North America ko mu sa ma ye de wase bye bye yo tie fo sabo mre me amemre mu dumadi na na eguzo se ba ya sancha mamre emre na ensa anyira sabre min saka me nua hima fefefe wa na oda woro ma so bebo odin udin di sei e ba cho ya frame na na madu fiankra na oda woro ma odi akonya wo hin tepo man ni kontre ba panyin yo ene tepa fo ba mo ya de se mo beso asanteman na oda woro ma wo ba ye de na ekoso ya ba ya ni ekoso de ya ni gisam ya ho se ho aho a ya ho se pema ye se wotumfo watena bandwa so ena ne mfie dunu ena ya de kese enwumadi bebre yadi ena ne ade kese a etwato a ohene etena se ama asanteman ne omamu nyina ba bia yehunu asanteman ya mamre sade tie na no wada ma be sawo yesi asanteman mu ha sebe yantuma bia wodin midie matudin yesi usunu nyonko otaw unso dia de sei adwene si so enantuma machia na hapa ewodin tie muodu efe akanfo mama mre ye fe dodo na no da woro ma adanti ne ebube ye nti a ebube ne se ebebo de ma hunu panyina asesa de tie wo panyini a sa kwada enti bibia se a enye nsem nyina na ebie ya no ka ne toten enti wo di fa baabi na akoa na abesim sa na tie ina na wada woro ma ene emata da ide na wo kan kire wo nana no o manom ya me ka kire me man me nana no ene ya ma me no mo se awo ya
Obatan bia the open send babeti na sem. Send beti na sem dia na kyerɛ sɛ awo ede na awo nye ya. Eti ye ma no ne nananom no dia meka kyerɛ wo ma ne sɛ obatan bia pese ne babeti na sem ne beti na sem dia na kyerɛ sɛ wanya awopa na awo ede. Nti mofra no ene ye nananom na sem bia wo maame no bɛka wo pese wo nyine ye mpanyimpanti. Ena tem bia ya na pese wo tie yasem. We munya ahodaso enti de maame bia be ka kire ne bia wontie enti nano de enti ama aye anigisam de ama amatan ne se sabre yi obatan bia tete ne ba watie ne maame asem waye lawyer sabre obatan bia tie abofra bia tie ne maame asem ono soso waye adekireni wa ne hwiapon ekonkan enti bibia ya nwowaho ama abatan ene ti yenso yeda eya nwoho ama yeso yeda yema no ne nana no masese omso aya asutie no mayi aye nana ye na akasa o kan akire nyansa podwumadiefo nyansa podwumadie metimi hu se monegi amamre ho kire sa amane ne amamre bo abura enti se nyansa potimi ehunu se ene nana no mu di ada kese na wo ma timi abasa mo betoto nana no no na kyese o monegi amamre hu nti se de amamre nso so ye de tete ye mane ye nana no ewo asantememu no e mane kwa wiase afa na nyina no de meka ne se obia nhwe nyansapo na won fam aba se de da bi won bekasa me yatie ama ye mane nana no so ma nante basa nana mda no ase wada woro na bebe na wodi jam yansa na wako e ba me di ja wa ne se yesi panyini won tena fie e ma aseduamfo na da ma kire yase senti aya kasa ne se wo panyina wo hwe akurakura se de emaba wa bia ne ye mampanyimfo ma ahemafo aye gina wo ye gina ho ma youth no entity pa aye de be mankola kasa de wo wani dia na kire se ne o ma aye basa ne senti ne se panyimo ntena ho ma bibi nya dai ensei nana ene e da se na odin ni bio me de nana amadu fi ankra nana da se mu yo abusiafo sabre mensa kamenua Kofi Yankee na nyansa pofo badwafo na munu yehie ewurade a wodi enti na ye nyina ye baaye enti se de pese santama mena tena hoda na enchiri masua enti ye hu bibi atise ya retwa se ye bisa na ye chire mu efise bia na we da kope wo nhia bibio enti me hwemi ni Kofi a emse me ha akode agunu ho a wi Osama bin Laden emse wona obedi na chie enti be se menua ina ene ma agunu ho wa kire de bia ye eni de enti a ode akondie agunu ho enti Kofi wada wuruma nyansa po abadwafo na ne yehie akondie e kire sei kire se emse ene ekweside ga otumfo eto nsafre ahemfo nyina ndi enso ohe ofre no wusu ansasikatu so otu kwan a apon ne ode ma esisi ho ne ye esisi ho a onde ba ye de ba kuma de ase enti nana ye di akonya okru be so asante achimmo so na ne ba ye da se mu nti nyansa po badwafo na ne kasa ye Kofi ehia be wa ye besa na wakasa bio ye de wase ade hie sabre nyansa po abadwafo na mo ne ye hie na ye wurade esirem dika aka ye no na ma ye nyina be pi ha na sede be na sante amamre enyere nti ye hu bibia na ese ye ka ho asem kese nchirima no so e be hie bibi ade afiri mu di ay mo aka ne se ye hu se sebe ade de esika ntoma ne yefra sebe obi frɛ fufu ku ananka ansasa obi frɛm no hu mfita nko a aye mo nwa kakra tire ja se bisa de nti a mo nko a frɛ fita sa ka se da chi ye hie be ne hu se ampa so bi frɛ fita a sei ne che ana da wo wa di ka wo odin a kyerɛ me ye frɛ wo sei ye frɛ me kwa Abraham yo na no da wo ma ontuma ye mfita nko adodo na wotuma kyerɛ mu kakra otumfo nkonya aswafo ye ne yeswa sante na ko mo mema yo opani wo so da wo ma wo odin frɛ me Kwame Ofosuhene onso kan konya aswafo ho wona mo so ye wura nkonya ba ha mo mema mu eda mo ase kada chebe ko no man ka bi enye enti za no so wo odin kakra na onso ye hu se wo so ba bi me so me de kwaku aji enso ye nyina ye nkonya aswafo na sikadwa no nkonya aswafo nye soa kura soa ye soa sikadwa ankasa ye yi sikadwa pia ye ne ye soa yo mo mema eze hu so kura sane fa mo ho a egu boto mu aye ma o mo ayade ye da mo ase opani won so da woro ma won so bo odin kakra kwa bana badu
kwabra so kan konya so afo ho mummu ibisu aka no ha ebi dina ohena chi etu omo so bra na mo to ko sha nan saa na ese ye no eda mo asese mo bo ma sante amamre atena ho da eda mo ase yo amade hye serem dika kan kese no se nyansa pa badwafo ne hye yi sabre min sabe kan ohima fe wa ha nana oburu mfedu ngotwini me no abeka sama nana adawro ma wodi sei pacho ye frame na necha nana mpacho na ufri hin na dia wo hin pacho mete bleman na me free tepa me dia wo tepa o man hin ne be mu dimano yo nana ne udi mu amu nana adawro ma na oba ye hu ne ma sei oh bibia ye kama dedi gam se ene ye mada enti se dom ta kan brofo kasem no ye se happy Mother's Day waye oba pani de se mamu nyina ye odia na no adawro ma se asofo bi dum ta kan se amamre ya bosum se mu wujitum okay amamre enya bosum se so hwe babu mu kura ahimie wo babu enti mi de mi hu ni se amamre ya bosum se ko se ni babu mu a sanka yenka na no adawro ma sancha amamre minum santuma bia wodi mi de se usunu yonko tawo Oda ma nso de friend say Obama ayo na naka brofo kese Obama e de Obama sina na ho e fesa ntia mamre de mo ya na mo mani ka bakuri abonten okay me nuanu mahemafo me nuanu mahemfo me mane me nananom we nyansa podwumadie esese akola bia ya enya bre panyini bia enya bre no wotena se no wohwe nyansa podwumadie no be no mo ne yesua ade amamle ene amanne ekwan so na se wo hwe na wo hunu ane wonnim no wo behunu amanne ne amamle na no wadawro ma asante na yebe ja yebe kese ba ko ansa na wako yo empanyimfo se wukum fedi a wukum panyini behwe ase ne se obi wo ho a me ka we no wonte ase na emom ka wodi wani eba behwe ne ye ene ne ye huna ka behunu se nyansa podwumadie no ya ade a ahomeka ene anigye ene ahosepe ewom yo nana odi ni bio ye frame na nature tepa oman hene ne ba mu hima ne me nana mu amu that's it o nyansa pofo abadwafo na mo hia yi sabre min saka nana amankwa atia odi kai nana dawro ma ayi na odi akonya yo brema ya wogoso konti hene me nana da se minim sa de ya na do baaye nana dawro nu saka fo em front makwa enti wadawro man tuma ni di sei ntuma ya ifra me di efre no fatia fatankroma mpa tuma na ni da o efeyi nana dawro ma na wo baaye ade na ekoso na de na aka kire senka yensu nkirima so yesua me baaye sabe amane ne amamre de efe titiri ne asante amane ne amamre mai mu hasa wo ka amane ne amamre a wotu asante a wunya ekrobia na oman bia na amamre etiseseye ye baaye etikoko so ada Roma ne pa oye de ma asante mai de magana man nyina bebribi wadanadi dom so a free twi yabesne ko brema nyina so aba ha ni nyina kire otumfo otekoko so ja de fefa wo ye ede boa asante man bi ka gana man ni wiase yafa na nyina ya mamre de sebe nananoma itinkonwa so yebehwe se yebebo ho ban se dane de nyina yebetimi aye ade a ese ne de fata na nkirima no so atima befa bi nanamuamu na wadawro man na mafo mo se ye kasa de ye bei edi wadawro man kampa kan kasa bebi a ye kasa asante ni nya ne ebebi emu oduro na wa kira sha ma yesu nkirima afa bi ato ekoto wadawro ma ebe de sebe yesintasu nko nante ebebe ba na bibi na atwe ebe no ede yaba enti ma menhwe ye de na betimi aba sisi a ebebu be de afa ho na ma ye kasa ye kan emu atimi ayeduro se akra bi ehun se woni obi tintin kase penti ohun se na dwen nyina yepe ana obenya skando bu no se skando kura na dwen mu odu se skano a eno ye be kan ne besei sa mpanyimfo se sa akwada wo pe alikwa ha yete damra haban ne yede kire no sabi akwala so bon wa mo atechede e wodi akwala ye na wodi apanyini timi ye enti sa akwala wo unhunu wonsa wo hora woni mpanyimfo ne di da bida
Nti saa na wose ese de ese na wose ese akwala de ese be owia ansa no anante na wo ya akwala na so be ditu mirika sebe imoja na ebetuwo saa na tie na nani enya sa pobodwafo ye de wase kafra se ndo agina wiemu ese de be asante ama na betena ho da nti na akobasa enti asante man da mo nyina ase da mo ase etrebiane de wom ahima fo na no ba ebi modu obude modu na modu pa mensa kan mia menua ba pani na na dawro mabodi na mpacho me de nana brenyako nana dia konya wo hin mpacho te pa mawere oba panyin ne me mawere ba panyin no ye nana wa yaade se mo firi no ho atepa abeta otumfu achi yewura ne yasom enne mo yaade dodo na dawro na oba ye e de na si ya sebe woni anye ho papa eba de mi am hwe de si ye no bibia koten ma ye na hwe sante amamre nso te sei nana wadawro ma sante amamre kra de na de kra de adutwam abroso yo nana wo so ntuma ni da ho na ntuma ndin di sei nana mpacho me ntuma de din ye mienu ensadua ena na akofra na akofra so dem yo mesi akanfo mutrinyi kra kasa na da asia mu na de na aka kire nyansa pofo wadawro ma se de mo a mo hwe de ne mbo hwe mo ni so ade yi tese ya sante amamre wa mehwe bi na tese waja wo ho moamu na so enim se ni bia ba ne de tese e ko ba bia wiase afa na nyina ngo TV so wala se so ba bia eti enim se ye ha ma hakura no muso mani tua ye da se mu because ensama fo kwa na ka se anya na kwa ne anajo enti wa ma na se da foforo obesaba na ne da se mu me ba pani ba ko ana no da woro ma be bodin pa cha me de nana akue nyameche nana dia konya wo hin me pa cha bonkro mu ba panyin e wo tepa bonkro ba panyin tepa fo mo ahye dwumadi an mo nyampa mo ya dia santema da mo ase nana wo so tuma ni din di sei me pa cha mentumen enam say free education ba ye no enti Woma ya nyuni kente no asroma sofo. Woma timi anwuni kente say your friend free education. Enti basa no ama ya topa. Eti say free education de obi ate ase. Ti yantuma no ni din no afa na aba. Ase say ya to ni din free education. Nana ya ka che nyansa pofo. Da dia make ka tell mo say mo ba ye mo hu say ni asante amamere tie. Asante amamere no se ni esitie no se wudi so a sabi mpraduasa hunyini panyini pa se chosom pepepe awu enti awose wo bia be na asante nso no ye no bi ntan bi ade ye ba ye nananom invite kurofo bebre wa kasa wo ba ye hu ama no nefo wa hu basa wa hu ayi asomdue nko a enti na mesoso na de mi hu ye eno no nana udi ni bio me pa cho me de nana akue nyameche bonkro mu ba panyin tepa na da asem ena dia me se me konda sante keke me konda sante pa ma batu me nua pani wa hwe ahofedu agina ha ya na no ho fe o sante ma mre de ye nka ne kese na wa da woro ma udin di sei mi din de nana owusu e chan brempon de second nana owusu e chan brempon de second na da woro ma tafo achame hene nana wo bema na da woro ma wo ba ye e de na e koso ha ededua yi otumfo odi me obedi akonwa ni mfi a etoso dunu anniversary nti nananom asantemamu ade nananom dodo ni nyina wa ya ebi so titio so fufuri amanone ne ade adwumadie no ba be bo adwumadie no a se wura stadium hodi a nya sanketo akra nipa e wo no enya sam keto akra obia de nani munyam ba be tai wotumfo achi ama adwumadie no aye nkoso edanyame ase na na ho santa mamere sei efe papa ohe na nanom chini ne twene ne adaba wo modie se gana hade ye ka hinni di a eno ani asantemamu a obia eka sasem no chese wo hwe ya hinni a e wa asantemamu a ebi ni ba bia enokre na watutu amu rasia mu
na de twato mabisa na no ada woroma ka sande asante na eyebe enti ehye webe kakaka be na woroma de atokoto de ada ma nchirima sisi ya pa de ya se sabe pedu asa ohine kiri ye bi bi enokre se obi enu a woni sa asante mamu ade ohine bi enu a woni asante be ye pe David be na mbu ye no ase bi no ase bi bi o na mo we pa ne ase kira am say dimu a enokre se dem penvota kasa bo wi abodo sa de osua preko na nso onto no ti sante mamu hado bia be de hini a osua yewura na nso onto na mu da se hu na yo nyansa kwabadwafo ne ahia yi sabre maba to panin kase pa bi wo hasem kata kase asebe na nye men kata obi a wo so wanko a yo nipa kokoro a wo kase na opanin kase mepese wo no abebo ne din na waka nipa a wo ya ma ye nyina ehunu na no adaworoma udin di sei Bacho, your friend Dr. Koko from Pong. I'm a free champion Divine Clinic, champion International Hotel. Champion ni na number so no abo ne din no abo ho nsamrane na no adaworoma unchine he Antwafie na no adaworoma oba ha ne ma ekosai oh efe na won the entire sea na heavy kesama asante mani nyina obi ani achi na ma ya kusasa asante eso asante so yo na no adaworoma sebe kata asante a ya mamre ene be adaworoma ya hia yan hu se champion so sebe wo Fran Trumpa na be kesebe na ade beja yan tonte ya no sane ya fa enokre na yi be kese pa de ato na no adaworoma fa cheme asante de sebe ye bibia ye ne wodin antuma efra me ye si wusno nyonko ta o adaworoma de na be ka kire nchirima e fa mamre ho fi se bi no hu amamre se sebe ya boso nsem e de na be ka fa mamre ho da be culture no se bibia ye tradition enti kro bia ne de enti se ifo de buy Israel for the by and who say ye far can de ho enti em say amamra de ye tontwene but e do a bia so hwe ne etimi san edane bibi fufuro dasiem yo same nyansa pabodwafo ne ka say champion man na ne kasa no enti wo se be woni nu a na ono anie se be kata brane anya de so wanko a wo be ma mu a e kata be ma wo be ma na no dawroma wona na ndo wase Mama sabe pabuatia watilebo o mama ya ko bia wade ayemunto ekam ana mlanti amaba mu pe ko bi nkwane ya to bo fansa wankwai oyi taku awanyi sensa wo si mweni atio akondo bekumo bia no santi fojuma contractor ki mango